abusuafoɔ mumientie audio mla chese it's going to be a long week. Chese obasi si abusuapanyin uyamambofo abusuapanyin we bayfo wo na abusuama emisen ko atwauti edo ahye fom asio da mumientie obasi mrai aya critical abusuapanyin die mi panani ma hwekra so panani ma hwe boye trouble so ye bonsam papa abusuapanyin ye bonsam boye nipa bi am chese inu si atu aba na yi no so mo kwanti yo so akwasere na de ma no so akobun kotodo mi nim je abusuapanyin obasi so obusa o abusuapanyin na aye no yakoto aba ewo so na yi wo ana ukosere na de ma wo ana wo de force tsa de wo de katashi eye wa ade wo de force na kwade abusuapanyin esi tinetena so oso mpo ade ma hwe wo yo mambofo ye widini chese otete abusuantem nti obasi de osese ohia wo anono ana ahwe a na watwa wase ego ama atase ayew papa shi eya me ni ja baabi baako wose woni papa shi ya adwene oni papa shi gina baabi baako na abusuapanyin de ko so ohu obebo bogo so bo gala we amu akoto baabi kura obesi upa nwasem o me so mu betie su sisa mpena ewo media yi so